na fe enkofo nkroso ye twa ho ne yesifom ye de aka ebro Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ho and a side Kovacic awiye said this season oru an starts at wabonom enya starts ketwa na busa panyi unim se Cristiano Ronaldo of Manchester United one mutima omudi winning the 2008 UEFA Champions League at Ziniki Stadium over Chelsea on a penny player ogusobo ball into South squad no and I'm there to Somano Ubenya branch and team Edwin van der Sar no account Wayne Rooney no account be Carlos Tevez no account Paul Scholes no account Michael Carrick no Jamubi a branch and team John O'Shenom afe Ubenya Patrice Evra no akwakonya Real Ferdinand mo wanum enyina ne manya village mo wo bia reta aka Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro and Ogusua one bobo don't summon at the Emma war now me come him nana mami enramu na mame a branch and day at the Frankie Dion na me fan to ja sabu sapani Frankie Dion dia and sa uremwa Frankie when him some Manchester United a brought Tenak a bino wakoko pe Frankie Dion or din chemwaba was it tentia nana nia bra ope Frankie Dion na nyoma mienu no mo Manchester United wa mo ni Josi Casemiro edin komo na Casemiro ajatum sa oba onimpa se so nya Casemiro Kasimeski no nya Frankie Dion akanwa omo mienu enkomba complement mo mfefi ho unfortunately amam amanasa eno e de free oba Mama Leandro Trossard na yemfa ntodwa said this season uremo ewo English Premier League na Leandro Trossard abuchapani a branch nyoma ekoyi 11 goals ewo Premier League no ni 16th goal ewo season no and a branch the thing ade Leandro Trossard one so a boy don't seven ade amawo ye gina Arsenal Declan Rice one so this season and the goal say no e go number 7 ya branch the thing ade Declan Rice and so ade Tottenham don't some no ade eja chefo muche Akoma 87 Paran FM me ram ewo Munich and to me ko Bayern ahwe abusuana Bayern ebo game Bayern for game on point no wamo akwakonya an injury casualty eho abranche ne den ade Rafael Guerrero game na asase eguso wamo eba ana brancha ne den ade Rafael Guerrero wokokonya injury abranche injury no anoshi o free stadium na clutches and a sister branch no one so na betiwa eno e de free oba wonim sa Tibo Nicola Makotwa season ebe chance eno onya anterior cruciate ligament injury okobaya wasan so ebenya meniscus asoso na branch and ebo game a branch and thing and Tibo Nicolas Makotwa one na okipi clean sheet eno and a Don Carlo Ancelotti or Secotoa, a very important piece of Real Madrid. Adiano, Kekakosa Ebia, Real Madrid on Wednesday. Wamudim Kudimbia, Thibaut Courtois, Champions League final. And then the rest of the La Liga games in Yano, one and a better, Mam Ellen Holland, Nayam Fantuja, Sir Ellen Holland, Oba Manchester City, Afena Quadano, or Con second year, over the second year, the second season, and Omi, Nabushapani, and Aquadano bought 4 goals, 2 penalties, and bought 2 goals from open play account. Now, so himself over 4, Wabo hat-trick, and San Adibako Asoso, so far, in less than 2 seasons, Aquadano cracked 9 hat-tricks, our Manchester City, one Bobo Kuruma, and also the free oba after a branchana the day Ade Ellen Holland no this season was shot 25 Premier League goals after 36 goals in all competitions and a branch the day Ade Ellen Holland one also asha don't summon Ade Emma war me ram our Brazil now me akwada the day Ade William Estevao na entokwasi raf akwada makacho sa talenta ekwano no anoshi Oko Brazil for one and dance so Argentina for so nemum akwadana day ade William Estevao no wamo friend Messino omo chema Messi talent no e bi na pie enso our Brazil na busuan tokwa asiani ne wonim se Palmeiras wamo coach ade day ade Ferreira and wakache president no se ompre emo nto akwadana day ade William Estevao o se da bi wamo nya na akwadana emo until 2027 no coacha ne day Ade Ferreira no oso free aye ball ohun talenta etesa William Estevao da ento so onimpasa kwada no onye happy so man tra
onimsa akwadaa ni parent especially papa no ni abre epeso push akwadaa ko Europe Chelsea for ewom Paris Saint-Germain ewom Barcelona wom na no Barca wamo de abasa sika wom peso mo gye fa akwadaa no no Barca enibi nemom papa no ni abre so de baba Europe no anya sika sese coach ojinamo adema Palmeiras yani de ade Ferreira wasemo mo nto akwadaa ne na mo nto ne kyena Omumane monkosi the year 2027 excitement akwadaa de baba Brazil manum no enya excitement kitwa mami goalkeeper ne dede Jean Black na yemfa ntodwa we de Chelsea for muntu brikai na Chelsea for mu goalkeepers ne modem nsoni this season Chelsea are conceding about 56 goals or so. Our English Premier League goalkeeper ne dede Jean Black, one of the top goalkeepers in the last 10 years. I was so Diametian Sakwadana catch Atletico Madrid. Say on to also Atletico Madrid for so okay, Obaka Onko na goalkeeper ne a choice. I had the English Premier League or Paso Premier League grippy and to where the goalkeepers are one of our Premier and other clubs are Munya goalkeepers no one bet my fast Mami Ruben Amorim or your coach and the Sporting CP one Bobokoro Ruben Amorim and the private jet on any agent ever PM our Englander woman West Ham Edding come on woman Liverpool Edding come on Liverpool Diana upon Chelsea and Liverpool or money and slot a year one papa your coach West Ham for son of a catcher so I'm Eguswa I'm William Lapetagi aka Kanomayi Dia Chanisa say Ruben Amorim yaso bi ne kasa wa Chelsea no he Chelsea project na owura ni je ho yase upe coach wotumi tetem kwada ema mo value akoso a opanya de Ruben Amorim okam e pass onye kuru a eno so okam enti say coach no yase or interested our Chelsea project ni ma eno so kakra free up from one coach to another mami coach and did Roberto De Zerbi say there Roberto De Zerbi when you confirm so betra club you from say Brighton and Hove Albion for another season and he was as a coach ade and was it because I love my players I love the city I love the club and I love the supporters. Also, by here, one more eminent Niger Papa, and you'll be PM our team no, and you my equal say, one more Ahiano, one also a club no, and Tiano a coach, the thing at Roberto De Zerbi, one also in some I don't know, me Ramo, our Napoli, and to me call Napoli, and none of me catch a war, San Napoli president, Aurelio Di Laurentiis, or Sebi. I abodam some Sanamo expert say Napoli a G League no massa defend or say bad day and a Sadia possible Napoli Egusupe coach season on the 3 different coaches and abo still on per coach na Diame Janison Napoli one also and Stefano Pioli ya or your current coach at AC Milan but I'm confirming at the amount say AC Milan for one more ball run nasi to say pay number nasi tour and as I say verbal agreement and ya toja opinion did Aurelio Di Laurentiis one name Stefano Pioli year says Stefano Pioli from next season Omrame coach and former AC Milan a 2-year contract and omni Uranaka wam ademano Omrame Sejumano me ko England kakra Mami Alexander Isak Aquadano and obo penalty say no name Osashe go abra Newcastle wam Esha club and did Burnley by 4 goals to 1 na de chenye Wani Chema, Arsenal coach, yani did Mikel Arteta, the number 1 target for Arsenal striking role. I Branton day and Alexander Isak, Makacho so bet no less than 100 million euros. And son when you boy no Arsenal for a 2 plus and no more pair and Trana, Mame Benjamin Sissoko, Fana 2 page no swame, a branch of Pennsylvania, yani day and Benjamin Sissoko, now was a penny Benjamin Sissoko no, Nebuano form. Between 40 and 55 million euros. On negotiate ya RB Leipzig abache nemu yasi coach na adwene ho sa an wan hwe ya no akofa striker afa na abete no but a branch and did Alexander Isak na de this season okura 19 goals e league nemu a branch and mademano awosoro wujino no for Newcastle ba Arsenal obetumi abo eno e de free oba metie opanyina ne de Pep Guardiola no nana fare to so me ne free say ye bought 38 games our English Premier League nemu wo pe coach what the points do drop at the first any ajay opanyina ne den at the Pep Guardiola when him saw the 100 points at the league da and Liverpool at the 99 at the league Man City the 98 at the league Liverpool the 97 at the second Chelsea in 2004-2005 Jose Mourinho's first season Chelsea for
ɔmo de 95 points G League yɛmfa nto sɛ Manchester City or the 93 G League Chelsea 2016-17 Chelsea at the 93 points G League Liverpool for ɔmo de 92 points at the second Chelsea ɔmo de 91 points G League Manchester United at the 91 points G League deɛ kyɛn sɛ anytime bi a Chelsea ɔmo cross 90 points ne bia no abusuamo gye Liverpool deɛ na ɛmbɔ kakra so ɔmo de 92 at the second Liverpool de 97 points at the second adeɛ no ha adwen at ma Liverpool for ɛna adeɛ bi si yɛ na fa me kɔ AIK me kɔ AIK na oduru hɔ a abusuapanyi sɛ deɛ technology no sɛdeɛ clubs no asi ade agye ɔmo de nya agorɔ wonim sɛ AIK bɔbɔkɔ no ɛyɛ nuafo mmienu ɛna ɔmo founded team no in 1891 enti anuanom mmienu a wɔn founded team na abusua ɔmo nie wɔn ɛna AIK wɔn stadium ɔmo de tifo picturing ɛde a celebrate ɔmo na ɛnya asɛm ketewa ɛne original club logo a nkɔfɔ no ɛde start ɔmo team no ɛnie ɛna da page no so a mede wo nsɛm ɛde ama wɔ no mekɔ m'anim ɛna no 2 weeks ago mebɛyɛ story ɛde ma wo sɛ UEFA for consider na ɔmagye atom sɛ wowura mu ɛwɔ European Championship no a instead of 23 players ɔmbɛmea de 26 players akɔ abusuapanyin sɛsie ɛyɛ confirmed sɛ Euro 2024 yɛ ɛbɛbɔ no Germany ɛwɔ summer no mu no ɛyɛ 26 players na abusua nim sɛ mpanyinfoɔ gye tom sɛ 26 players yɛsi coach a ɔhwirihwiri coach a ne niagye paa ɛyɛ coach a ne den ɛnso ɛde Gary Southgate ɛsansa Gary Southgate players a wɔde ɔmo bɛkɔ na yɛ problem ɛde ama no English boys no wɔ form English boys no especially wohwɛ wings wohwɛ midfield wohwɛ animu a nkɔda na pick form enti na yɛ den deɛ ama coach no na mmom 26 deɛ yɛsi coach ne dadwene ɛnso kɔ fam ɛkyɛfoɔ mommra yɛn Facebook page no so ne yɛnyɛ star story wei aberanteɛ ne den ɛde Adel Remy abusua wɔ so ɔno baabi a wɔhyɛ Ronaldo biara Ralph Adel Remy sɛ ɛne ɛbɔɔ ne ɛbɔ yie ya na ɔgyina Ronaldo so na ɔgye Ronaldo jersey na ɔso ɔgye jersey na wagye jersey na nkye one time ɛna ne club a yɛfrɛ m sɛ Valencia ɛhyɛ Madrid ɛti wɔ sɛ ɔmo hyɛ Madrid no saa dan deɛ na ɔde hyɛ nti sɛ dabi ɛnɛ pa deɛ mekɔ because na ɔdi ka agye 4 wagye Ronaldo nkɔ jersey 4 dada na ɔsɛ dabi ɔgye Ronaldo deɛ no a first time na adwene sɛ bi a nkɔfo so Ronaldo kyerɛ no ho ebi kɔ a wɔnyɛ wo deɛ no ɔmpɛ jersey but ɔsɛ ni refi no ho na Ronaldo ka sɛ fa deɛ no ma me ɛna ɔgye yɛ enti 4 previous occasions no Adel Remy wagye CR7 jersey ɛde ne deɛ ama no but ɔsɛ saa deɛ ne deɛ ɔmo hyɛ enti ɔmo hyɛ Valencia hyɛ Madrid no na ɔfɛre sɛ ɔbɛkɔ onuakyɛ because ɔsɛ Ronaldo no na ne teammates na ka kyɛ ne sɛ ɔyɛ obi a ɔmpɛ defeat ba na ne nye ho enti ɔsɛ mpɔ hwɛ Ronaldo anim a na man ne nya happy ɛna ɔno Adel Remy ɔyɛ sɛ ɛna deɛ mame ɛnkɔ saa ti ɔsɛ ɔduru dressing room hɔ ɔte so obi frɛ no obi di n'akyi ɔda n'ani na Ronaldo na ɔsɛ na mo ahyɛ bom no ɔmagye jersey no ɔsɛ ne yam hyɛ ne papa sɛ na nya akɔ wei na ɔmo so ɔkyerɛ no ho na sei no ɔsɛ na Ronaldo yi jersey no ade ama no na wagye ne deɛ no ɔno Adel Remy ɔsɛ ɔboaboa no Ralph tie ɔsɛ daakye onim so ɔno Adel Remy obetumi ahange Ronaldo jerseys na watɔn na ɔde asi fie kakraka na watrem ɛsan sɛ ɔnya sure sɛ player bi wɔ asase so a Ronaldo jerseys dodoɔ ɛde kyɛ ɔno aberanteɛ de ten ɛde Adel Remy a wei kakra ɛno nso firi ɔba ɛte wo nsɛm no ɛde ɛto dwa ɛde ama n'akyiefo now mame Jadon Sancho na memfa nto dwa sɛ aberanteɛ de Jadon Sancho abusua akwadaa no yɛsɛ ɔnya enthused about coming back to Manchester United na nkɔfɔ nim sɛ ebia sɛ coach de ten ɛde Eric Ten Hag ni wa n'ani bɛgye sɛ ɔbɛba yɛso aka kyɛ ne close friends sɛ Eric Ten Hag kɔ ɔte hɔ ɔnyɛ interested na no adeɛ bi si yɛ enti fa me wura mu ɛwɔ ɔman ne den ade Holland Roger JC Coquelin saa club wei abusua akyɛ paa Roger JC Coquelin ɛyɛ club kɛseɛ wɔnom akɔ second tier of the Dutch League na Ralph adeɛ si yɛ no anie adeɛ wei yɛsi yɛhwɛ ne yɛka ho asɛm na ɔmo ɛpɛ promotion ɛde aba Eredivisie and another club ɛpɛ promotion na busapanyi yɛ pɔn yɛ na ɔmo pɔn ɔmo game no na ɔmo win ɔmo deɛ no ɔmo qualify na supporters ne TC Park na so ɛne ɔmo gye ɔmo nia ɛtɛ fɔ ɔmo yɛ Facebook page na so ɔmo gye ɔmo nia na 95th minute ɔmo to sɛ Groningen ɛnso ato atena ɛwɔ ɔmo game no mu eti Groningen mu aqualify na supporters ne te park na so na adani sum ɛnura uram Roger JC Coquelin saa ɛne kɔ pie mu a ɛno kakra free oba yɛde nsɛm no ɛkɔ wieyɛ
Now 2 seasons ago today, 2 years ago today. Nana mam say famous picture we. Na ye nyina na ye commentary. Abuza panyina Real Madrid for any Manchester City. Ya bo game in 86 minutes. Now Real Madrid have 1% chance of qualifying, 1% chance. Man City were 99% chance. Ewana Ancelotti, Efra Kwadani team, Ade Rodrigo Sebra. After the game near point, no. Now Real Madrid, one a qualify. And so game no no, Ayakakra, and also free opa, and some of a more, Nemum a Brenninchi, Yam Fancy Abusia Penny Samia Champo, Etwaso, Akoma 87.9 FM. Thank you very much, Pepe Suarez. Still, Akoma 87.9 FM.